Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin, ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo, na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo? Ang Santa Senang may abulo yan? Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Nanyayahan namin kayo ng isang buong taus-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo, mga kababayan, kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral na tunay na doktrina ng ating Panginoong Kristo. Mag-uumpisa tayo mula sa September 5, 2022. Yan po'y Lunes, 7 ng gabi. Magandang araw po sa inyo lahat. Masaganang lupain mula sa kanilang ninuno ang tinatamasa ng mga residente ng Nsɛmmisa ɛyɛ nsase pa a wɔn a wɔburo nafoɔ nyɛ firi wɔn nananom nkyɛn sɛde pɛnato bɔ bepɔ a ɛtutuiɛ na ɛhyɛ kuro nti ama wɔn adane ohia na nneɛma mu ayɛ dene ɛtɔ da paa na yɛdi yi nanso ɛno nko nnɔɔso sɛ yɛde bɛtɔ yɛ hia deɛ sɛ sutɔberɛ ba a yɛde apere yɛsane kɔ anaafoɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ahokyerɛ wɔ bepɔ no soɔ no ebi ma mmɛka yɛn na akuafoɔ a ɛwɔ bepɔ no so deɛ isu a ɛretɔ no yɛ mmoa kɛseɛ ma wo nanso temamufoɔ no deɛ ɛyɛ wɔn dadwene no mu baa saa dadwene nyinaa to twae ɛberɛ a wɔn hunu Onyankopɔn akyerɛ kwan wɔnom ahunu sɛ ɛmfa ho no sɛdeɛ wɔn tebea a wɔwɔ mu abrabɔ mu teɛ obi bɛboa wɔn yɛdi kan asutɔberɛ no ɛba ɛwesɛ asutɔberɛ ba abankyenkwa ne yɛdi na yɛn abusuafoɔ wɔ ha koko na yɛnoa na sɛ yɛmo kɔɔpoɔ baako pɛ kora no a yɛnoa ma abusua mu nyinaa. Na ɛmfa ho no ne yɛyɛ ho adwuma yɛne padua mu ayɛ hare ɛfisɛ saa na Awurade akyerɛ yɛ na mmoa ntaa ɛmma wɔn mpɔtam ɛfisɛ dodoɔ no a na mpɛ sɛ ɔbɛkɔ wɔn nkyɛn ɛsiane akwantu mu berɛ nti sɛdeɛ bɛyɛ wobɛtumi akɔsra wɔn na so biribiara nni hɔ a ɛde ne ma akoma a adwene nnipa ho. isang maligayang na temamufoɔ a ɛwɔ City of Bunga ɛne agyebra na ɛwɔ Members Church of God International akɔsra yɛ ma wɔn free food di agorɔ yɛto nansesɛm kyerɛ yɛdi wɔsereyɛ obiara ani gye sɛ wɔn nya akwanya pa yi ɛtumi hyiaeɛ na ɛberɛ a yɛma wɔn a ɛwɔ ha no akɔ aba no temamufoɔ na ɛwɔ ha no nso panya atenka sononko anɔpa tututu na yɛsiesie no ho
esiesie yɛ ho twɛn sɛ mo bɛba abɛsra yɛn. Ɔnamdua no abrɛ so kɔm de no. Da so ne nuanom kasa a sɛ kɔm a ɛde wɔ no nyinaa to atwa. Na kwan a yɛtu yɛ ne yɛkɔhyia nuanom wɔ nkuro no mu no anaasɛ tio. Nkuro ase no sɛ na ɛkɔwie yɛ. Anigye a yɛnya sɛ yɛhunu wɔ na saa ara so na mo nso nya anigye ne atenkakoro berɛ a wɔhunu yɛn. Yɛn na yɛwɔ Awurade koro. Ɛwɔ mo so wɔ mo yɛyɛ hiafoɔ na mo nso mofiri kurom. Nanso obi biara ni hɔ yɛwɔ Awurade baako pɛ. Yɛda mo ase bebree. Mɔde mmoa abrɛ yi. Anigye nko anyame nko na mmom ɛnanom foforɔ nso a wɔsi tiom kurom ha no nso saa ara. Nsonwunu kwansene tentene nyinaa akyire. Sɛdeɛ dɛdɛɛdɛ anaasɛdeɛ fɛfɛɛfɛ ɛne akɔ abasononko sɛ ɛfiri abusua a ɛdɔm a ahokyerɛ nyinaa tuo twa. Ɛnkanka kwansene a ɛwareɛ no yɛwie kɔ Nyankopɔn fie yɛkɔhyia nuanom mmarima ne nuanom ma ɔwɔ ɔdɔ no tem. Ɛyɛ anigye atenka ma yɛn sɛ adeɛ baako a yɛka yɛhwehwɛ akyerɛ akwan. Psalms 27:4. Adeɛ baako na mahwehwɛ firi Awurade nkyɛn. Na ɛno na mahwehwɛ akyerɛ akwan. Sɛ mɛtena Awurade fie menkwa na nyinaa. Na mahwɛ Awurade animutie na mahwehwɛ n'asɔre fie daa nyinaa. Ɛfiri sɛ wobɛhunu Awurade animutie wɔ ne fie. Sa Diyos ang lahat ng Onyankopɔn na animuonyam ne ayɛyie nka no daa.
joyful singing, we will raise our voices, and in all circumstances we stand in your ways. We thank your faithful love and everlasting grace. In our hearts and souls we worship your holy name. Wonderful are your works, your kindness we proclaim. Joyful are we to you, in our lives you have reigned. By your righteous grace, Lord, we'll never be ashamed. Oh, we sing out loud and shout your glory endlessly. We proclaim your honor, adore your majesty, O Father God. In you we trust eternally. We'll thank you forever until eternity. With your love, our Lord, we ordained your creations. Blessed by your wisdom, worthy of salvation. Now our inner beings will grow to perfection. We have triumphed from the bondage of transgressions. Now we celebrate and glorify your greatness. We rejoice in singing with united voices. Grateful are the spirits with your loving kindness. And throughout all the days, praises to you endless. Oh, we sing out loud and shout your glory endlessly. We proclaim your honor, adore your majesty, O Father God. In you we trust eternally. We'll thank you forever until eternity. Now we are brought to life in you, our present Lord. Our spirits are now free from all things of this world. We sing out loud and shout your glory endlessly. We proclaim your honor, adore your majesty, Father God. In you we trust eternally. We'll thank you forever until eternity. We sing out loud and shout your glory endlessly. We proclaim your honor, adore your majesty, O Father God. In you we trust eternally. We'll thank you forever until eternity. We'll thank you forever until
have come to celebrate all the great works you have done. And sing to you our praises, for you've given us your Son. He washed away our filthiness, redeemed the sins of man. We thank you, loving Father, for you are our only one.
Bumatin po ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat ng aming mga taga-subaybay sa programang ito ng MCGI Bible Exposition. Awurade asomdwie ɛka wɔn a wɔtie dwumadie nyinaa MCGI Twerɛ Kronkron Adesua na mu nsɛmmisa. Yɛretɔn nsa afrɛ wo sɛ wɔmmɛka yɛn ho sima kakra ntam na yɛma wo Nyankopɔn a yɛn nkwa ne yɛahoɔden ne yɛ ne de yɛno mpaeɛ. Na sɛ mopɛ sɛ mobɛka yɛn ho a moma yɛyɛ na yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn Agya Otumfoɔ ne wɔkɛseɛ ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛn nyinaa yɛda wo ase wɔ w'adɔyɛ ne wo nnepa a yɛnya ho atenka. Mpo saa berɛ yi mu wɔgye yɛn firi ehu ɔtaa ne amanneɛ bebree mu. Yɛda wo ase sɛ wama yɛn kwan sɛ yɛmfa nsua wo nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn yɔnko nnipa a wɔka yɛn ho ma yɛhwehwɛ wo nokorɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn nya nokorɛ asomdwoeɛ wɔ wɔn akoma mu. Na abere a ɔtaa ne ntɔkwa ahyɛ wiase a yɛte mu ma no. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn mu biara ɛnya asomdwoeɛ wɔ yɛn akoma mu. Yɛn ani da soɔ ne sɛ daakye bi da koro bi yɛn ahokyerɛ nyinaa to wɔ bitwa. Na sɛ yɛsua sɛ yɛbɛdi wɔ mmara nsɛm so a yɛsrɛ wo sɛ hyira obi biara a wɔretie wɔ nsɛm. Yɛgyae yɛn haw ne amanneɛ nyinaa to wo so. Ma yɛn mu no yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ ma yɛn bɔne. Ipapatanggap mo po sa amin. Ay yɛwɔ gyidie sɛ deɛ yɛbɛsrɛ wo nyinaa no wobɛyɛ ama yɛn. Wo na animuonyam nso yɛ wo dea. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din. Amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa Ang Dating Daan Worldwide Bible. Bisa Brother Elis Soriano, Kronkron Adesua, mamangina ka babata tiatum ponviasa gina Kronkron Adesua ase bio. Payankopon emwane na homo brum Dwumadie kwaso wa miami ahodoɔ wiase. Bio yare mamangina ka ba. Abayen wiase gina Kronkron Adesua mu Nsɛmmisa ase. Wana waye krado so wobɛbisa wɔ Nsɛmmisa wo free nkura ahodoɔ so miami ahodoɔ wɔ ne yɛ no wa homa no so ne nkura wa ama ne sɛdeɛ bɛyɛ yɛn nsɛmmere bia no yɛma mo Brother Elis Soriano. Brother Eli yɛnkye akɔma wo yɛnkye akɔma obi biara wana wotie dwumadie yi wɔ sɛne dwumadie yi tie biara Derema obi biara ache aha adwo ene sɛdeɛ mu kurom mmra ma otie dwumadie wɔ mu no tie biara sa atin pong ginagawang pagsisiwalat gaya po nung salitang exposition na mabahunu ay pagsisiwalat ay asam o Twerɛ Kronkron ho ntoma pa no yɛpa Twerɛ Kronkron no ho ntoma yɛda Nyankopɔn nsɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu adi yɛmmerɛ mu no ɛyɛ adeɛ a ɛho hia sɛ yɛbɛhunu Nyankopɔn nsɛm sɛ yɛnsua Nyankopɔn n'asɛm a nneɛma a atwa yɛn ho ahyia no ahwɛ ne yɛnya ntanta sɛneɛ ɛto afoforɔ a wɔn nyi ni sɛ Onyankopɔn ate ase wɔn nyi ni sɛ Onyankopɔn ɛwɔ hɔ na wɔn a wɔnyi Onyankopɔn nni no wɔn sɛ Onyankopɔn biara nni hɔ yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a ntanta biara anim wɔn nyi ni sɛ Onyankopɔn te ase sɛ wɔn wɔ gyidie sɛ Onyankopɔn bi ani baabi a merong mga doubts parang naniniwala parang hindi tinatawag naman yata yung mga agnostics ntanta meron naman pong naniniwala sa Diyos ase wɔn gyidie so wɔn nyini yɛfrɛ wɔn agnostics ɛne ɛwɔ binom wɔ hɔ nso a wɔn gye Onyankopɔn di na so wɔn gyidie ne yɛ nnaadaa te sɛ neɛ wɔatwerɛ no wɔ Romanfoɔ nwoma ti baako nkyɛmu aduonu enum Romans 1:25 ɛfiri sɛ wɔsesa Nyankopɔn nokorɛ no gye atoro na wɔsɔre som abɔdeɛ sene ɔbɔade a wɔhyira no daa no amen yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn gye Onyankopɔn di nanso wɔn asesa Onyankopɔn nokorɛ agye atoro na sene sanka wɔn ɛbɛsom ɔbɔadeɛ no ɛnɛ wɔn agyae de som abɔdeɛ no na yɛn nyɛ tebea papa yɛsom Onyankopɔn wɔ mu sene sanka wɔn bɛsom ɔbɔadeɛ no wɔn agyae de som abɔdeɛ no yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn som Buddha na Buddha ɔyɛ abɔdeɛ ɔnyɛ ɔbɔadeɛ na so yɛwɔ atoro som bi a yɛfrɛ wɔn sɛ Buddhist a wɔn asom ho Buddha ɛnyɛ Onyankopɔn wɔahunu Onyankopɔn a wawu pɛn Nyame a wɔwu ɛfiri sɛ wɔde pausing awɔ ne ho abrɛ na n'ani kura nna Mama yɛnkenkan ɛmfiri Encyclopedia Britannica 2005 deɛ ɛsɛ Buddha ɛwuiɛ abrɛ a ɔree pausing mmere ana mmere a yɛ pausing a yɛde maa no akwanhyia soɔ na yɛntumi kura ansa ne yɛanwo ne bio na ne funu ne kura yɛhyee no yɛsisii
ahoni sisi na da menaso ade na wa mo nsɛm no keka nsɛm mo keka ne sɛ Buddha ɔre mmerɛ ya pause wie ye no wuye Sinilbi po sa kanya at sinasabi nga po na yana pangyayari kaya so de ba nagkaroon daw ng pagtakas dun sa kanyang cycle of rebirth at yung kanyang katawan po ay sinunog. Yun po ang na ya ntumi ansa ne ya mo ne bio encyclopedia ne pedua no ya hye na mu kapatid na Eli. Ibig sabihin na ye ne nie ay akɔso wɔ Encyclopedia Britannica 2005 kabuti, kapatid na Eli. Yun ay ayon sa impormasyon, ɛfiri sɛ deɛ nti owuiɛ no sɛ ɔkɔre mmerɛ a ɛyɛ pausing aksidente. Ang Diyos alam niya yung mga yɛsɛ wɔ nam ɛyɛ akwanhyia na ɛbɛwa hunu nyame a si Buddha na akwanhyia ku nipa yi kumain. Pero katotohanan Onyankopɔn nim ade nyinaa naulat sa kasaysayan na yung na sɛ Buddha deɛ na ngayon ay ɔwɛ mmerɛ a ɛyɛ pausing ɛfiri sɛ yɛnam akwanhyia so ne yɛde berɛ no Buddha ɛnɛ Buddhistfoɔ som no no paano aduane ne kum no yung mga Budista? Alam niyo ba mga kapatid kung gaano karaming naliligaw ng mga Budista ngayon? Ilan ang monom Buddhafoɔ dodoɔ a yɛadaadaa wɔn ang Budista sa buong mundo? Ang pinagkura hindi yun Buddhafoɔ dodoɔ sɛn na ɛwɔ wiase hindi naman tunay na Diyos si Buddha. Buddhafoɔ nsom nokorɛ Na namatay sa Nyankopɔn ɔmo som atoro nyame ɛfiri sɛ Buddha ɔyɛ atoro nyame na mmerɛ pɔs na ɔreyɛ ɛne kum no hindi naman po tayo. deɛ ne adeɛ a mɛpɛ sɛ mɛka anuanom Inihahayag lang natin yung yɛnto nhyɛ obiara so o na mmom nokorɛ a Twerɛ Kronkron no aka no ɛna na yɛrepa ho ntoma wɔnom asesa wɔ Nyankopɔn no korɛ agye atoro wɔnom som abɔdeɛ no pii sene ɔbɔ adeɛ a wɔhyira no daadaa no wɔnom asesa wɔ Nyankopɔn no korɛ agye atoro na wɔnom som abɔdeɛ no pii sene ɔbɔ adeɛ wɔn na wɔasesa wɔ Nyankopɔn no korɛ agye atoro Sa Spanish, ang pagkakasabi diyan kapatid na Daniel, Spanish kasa ɛwɔ na se de Dios por la mentira y ɛfiri sɛ y servieron a la wɔsesa Nyankopɔn no korɛ no gye atoro quienes na wɔsɔre som abɔdeɛ sene ɔbɔ adeɛ a adoraron la criatura en wɔn asesa wɔ Nyankopɔn no korɛ agye atoro Adoraron a verdade de Dios pela mentira y adoraron y serviran a criatura antes que ao Criador. Sabi sa Ilocano, ang sabi diyan, ta sinuktanda ti kinapudno ti Dios iti ulbod. Ket nagdaydayaw da Ilocano kasa mu no wɔn asesa wɔ Nyankopɔn no korɛ agye atoro bosom abɔdeɛ pii sene ɔbɔ adeɛ a Tingnan nyo mga kababayan, kahit saan mong Biblia basahin, meron Mohuni. mga taong naligaw na Twerɛ Kronkron biara a wɔbɛkan ne wɔ mu no lagi yɛadaadaa nnipa bebree naligaw dahil kay Buddha. Nipa pɛpem Buddha lang ang Diyos. yɛadaadaa wɔn Buti kung Buddha sino nti man nakapagligaw. Napakarami pong Buddhafoɔ wɔn som sumasamba sa mga daga. ɔbɔ adeɛ anaasɛ abɔdeɛ a ɔdaadaa wɔ binom som nkura Hindi talaga wokɔ India wɔn som nantwie sa tao ngayon. Pagkakaligaw, ɛno nti bɔne kɛseɛ no ara na ɛrekɔ so ɛnaadaasɛm bebree no ara na ɛrekɔ so wɔ nnipa mu wɔn asesa amanneɛ firi nokorɛ Nyankopɔn no ba ebi wɔ hɔ mpo a ɛrem ɔmo ka sɛ wɔn som nokorɛ Nyankopɔn adeɛ baako nso a ɛyɛ hu ɛwɔ mu wɔ ne sɛ at palibhasa'y hindi nila minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila Romans ng 1:28 alay na pag-iisip na sɛdeɛ wɔammu so wɔbɛkora wɔ Nyankopɔn wɔ nimdeɛ mu nti wɔ Nyankopɔn yi wɔn ma adwene a ɛmfra sɛ wɔnyɛ deɛ ɛmfata ng kasakiman, ng kahalayan, puspos ng kapanaghilian, ng pagpatay sa kapwa-tao,
Say any part dear Anthony in Namuye and the Bre and the Bane Ayawanma, Nitan, a woodie, a Casacasa, is CA or Brown Bonnie, Asha Wanma, is a Kubafuo, Yankopumatan Fuo, Anwadem Fuo, a Hantan Fuo, a Huahua Fuo, in the Bane Fare by Fuo, a Ofua some Huas were Denefu. Winiti apamisai fuo winitema wini emogrogunu na wani munyankopon ahwede yesi owu na ese wona woye saa nwuma idie na so nye enko ara na woye na emom wopene wona woye saa de no bi na so. Kita nyo mga kapatid, hindi nila ang wika minagaling na kilalanin ang Diyos. Mahuna na Sila ng Diyos sa isang Manum empeso meje winyankopon pagsigawa ng mga bagay na hindi nararapat. Yan yung mga nagsasabing medyo. amoye na Anthony Yung kanilang gawa walang Diyos. Basahin natin yung wabimuka sa mo winyankopon nanso amun sa mamoye imunaman Gap na nakikilala nila ang Diyos. Ngunit ikinatro amoka sa winyankopon naso amodu wanyuma pono say among fata eman mapabiara Pablo na yan, napakahalaga niyan eh. Merong mga tao nagpapanggap, awsa Paul ni semi ngunit yung kanilang mga gawa ang nagkakaila. ibinamuka sa winyankopon wa Hindi nila talaga kilala kasi ang sabi, malulupit, amo ni mu winyankopon mga awsa mo aswodene fu ang pagkilala po kasi sa Diyos mga kababayan ay pag among fata eman mapabiara mabuti itinakwil mo nang gawin, ayaw mo na. Kahit sabihin mong kumikilala ka sa Diyos at meron kang Diyos sa buhay, sinungaling ka. Bakit? nasa impo Kasi ang tunay na pagkilala sa Diyos ay paggawa ng kabutihan. oyo atrofo say Kaya niya no kura nyankopon no gumawa ng kabutihan. okwa ba kwa ye fasodi obuo manu ne se ye be papa Pero ye no kwan a ebetumi anam so ne eduru nyankopon na henie mu na mom se oka se wo no firi wo nyankopon yun ang nagpapatuloy. o hawa mo se wo firi wo nyankopon Kung pag-uugnay-ugnayin po natin lahat ng ito, makikita natin na ito realidad na sa se be kan ye mu nyina bomu a Makikita natin eh. Kaya nga ang aking naiisip ngayon, parang lalo ngayon ebehunu no kwas mangumbirti ng ebehunu no kwas me wo ye mrimu wala sa Diyos. ade a medwene hu won se Nangyari ngayon, ene ebe de ne se nagsasabing sila lang ang enipa wa mo nyi wo nyankopon di no obema won mo agye di puro kawalang hiya ang gawa. Yan ang magpapawalang gaan sa mga tao para omoka so mu firi wo nyankopon so mo ye na mani wudie nko ahye mu ma may nakikilala nila ang Diyos. ye ama nyame soma se firi se sa ni pakro ye omoka so won mu ni mu nyankopon ano me ni ma wo nyankopon ahye ntubada no agye wo no adi Sa iba para maniwala yung iba na may Diyos. Makikita nyo na ang nangyayari ngayon sa na won ma agye wo nyankopon adi po, sari-saring obere no ma agye wo nyankopon adi Kaya yun po ang alalahanin ko. Kaya ko binubuksan sa inyo, mga kababayan, ng bagay na ito. Nasa Biblia po kasi yan. enti ye ne me dadwene ne tabe bue sanse mi so akere mu no Kilala nila ang ayo komo hye wo Twerɛ Kronkron ni mu sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. ebino ka se wo ni wo nyankopon na so mo de wo mu nyuma po no they profess, mama yenkenkan but in works wakasa woni wo nyankopon na so wode wo nnwuma po no waye akyiwade yefo ne aspodenefo na womfra ema adwuma pa biara Sabi doon sa Cebuano, nagasugid sila nga nakaila sila. wakasa woni wo nyankopon Kabuhat ginalimod siya nila. Sanglit mga da so wode wo nnwuma po no mga waye akyiwade yefo na womfra ema adwuma pa biara alang sa tanang maayong buhat sila dunot og kasing-kasing. Ayun. Sabi sa Kapampangan, bubulalagdang balo papangan kasa mu dapat king dapat wakasa woni wo nyankopon na so wode wo nnwuma po no milapin waye akyiwade yefo at mi pangamanuan
ne asoɔdenfoɔ na wɔmfra ɛmma adwuma pa biara. Sa mga tao, mawawalan ngayon ng pagtitiwala. Sa Diyos, mawawalan ng pagtitiwala sa Adeɛ a relihiyon. bɛsie ne sɛ Kasi yung mga nagsasabing medyos kung ano-ano pinaggagawang kawalangyaan nnipa anyi Onyankopɔn ni. Makukumbinsin itong mga taong ito. Yan ang alalahanin ni Apostol Pedro. 2,000 taon na nakakaraan. Ebinom ka sɛ Pedro sa 2:1 ng ikalawang Pedro. ɔtɛ ne Paul sɛ 2 Peter 2:1 na adiyifoɔ atorofoɔ nso wɔ ɔman no mu sɛdeɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ bɛba mo mu nso wɔn a wɔde wɔ sɛ yɛfa kusɛm bɛba bɛhyɛ Pananampalataya. na wɔapa Awurade a wɔtɔɔ wɔn na wɔgye wɔn mpo na wɔde ɔsɛeɛ bɛba ntɛmntɛm aba wɔn ho so. Ng sarili ng madaling pagkapahamak. At maraming magsisisunod sa kanilang mga gawang mahahalay. Na bebree bɛdi wɔn ahɔhwesɛm no akyi na wɔn nti ɔbɛka nokorɛ kwan no ho nsɛmmɔne. Tanyo mga kababayan, dahil dito sa mga Muhunu yɛ anaa anuanom? na ito ng mga sa Diyos, Esiane saa nnipa yi a wɔboa paeɛ wɔn ho sɛ wɔfiri wɔ Onyankopɔn nti, pati yung esiane wɔn mo nti, pati yung katotohanan, ɛbɛma nnipa aka pupulaan ng mga nokorɛ kwan no ho kora nsɛmmɔne. tanggap na sila'y sa Diyos. Mpo nokorɛ no May mga bulaang propeta, ɛfiri wɔ Onyankopɔn, nnipa bɛgoro agu ho fi. Esiane nnipa yi a wɔboa paeɛ wɔn ho sɛ wɔfiri wɔ Onyankopɔn, asɔfoɔ atorofoɔ, adwumayɛfoɔ na adaafoɔ, wɔn nimdeɛ a wɔnim fa Onyankopɔn ho nyina biara nyɛ papa. Yɛne nkɔmhyɛ a ɛbɛba mu wɔ yɛn mmerɛ mu sɛdeɛ ɛka no wɔ 2 Timothy 3:1, yɛtwerɛ no ka nie. Na hunu yɛn sɛ ɛnnɛ a ɛdi akyire mu no, mmerɛ mu yɛ den bɛba. Nnipa bɛyɛ ɛfiri sɛ nnipa bɛyɛ ahoɔpɛfoɔ, sikapɛfoɔ, ahoahoafoɔ, ahantaafoɔ, abususɛnkafoɔ, awofoɔ asɛm ho asoɔdenefoɔ, bɔneayɛfoɔ, wɔn a biribiara ho ɛnte ɛmma wɔn. Walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, Wɔni sɛma apamsaefoɔ, nsekubɔfoɔ, wɔn a wɔnhyɛ wɔn akɔnnɔ soɔ, wɔn a wɔyɛ wɛmfoɔ, ang ulo, wɔn a wɔkyiri papa, afatwafoɔ, kakabɛmfoɔ, wɔn a wɔhoran, wɔn a wɔdɔ anigyedeɛ sene wɔ Onyankopɔn. tapwat, tinanggihan ang kapangyarihan nito. Wɔkekare wɔn anim kyerɛ wɔ nyamesom pa na so wɔpa mu ahoɔdene. Saa nnipa na da ne wo ho firi wɔn ho. may mga tao sa mga huling kapanahunan, Wɔahunu wɔ Onyankopɔn yunang aputuo. datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito. Ebinom kekare wɔn anim kyerɛ wɔ nyamesom pa Nito sa mga na so wɔpa mu ahoɔdene. ng katotohanang nasa Biblia, mapagdududahan kasi itong mga taong ito nagpapanggap na sila lang ang Mpo Onyankopɔn ne nsɛm, Kaya ako naniniwala wɔn mfa nyɛ adwuma. ang tao lalong lalamig ang pag-ibig sa Diyos. Lalamig ang kanilang pagtitiwala sa Na megye di sɛ Nangyayari ito sa mga relihiyon. nnipa dɔ wɔma wɔ Onyankopɔn ano bɛdwo. Na ng tao'y mawalan ng pag-ibig sa Diyos. 24:12 ng Na mani da soɔ no sɛ nyɛ nnipa yi na wɔgye dɛ wɔne Onyankopɔn mu no bɛyera. Ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Na ɛnam sɛ amumuyɛ bɛdɔɔso nti, wɔn mu dodoɔ no ara dɔ no bɛdwo. kanan ng katampalasanan sa ating panahon. Yun ang nagpapatunay malapit Ɛfiri sɛ bɔne adɔɔso wɔ yɛn mmerɛ mu. Kasi Yɛn ade edi ho adanseɛ ne sɛ yɛwɔ awieeɛ mmerɛ mu. Ɛfiri sɛ Awurade Yesu Kristo kaa sɛ, marami lalamig na sɛ amumuyɛ dɔɔso a, habang nnipa dodoɔ no ada no bɛdwo. pasama naman ng pasama ang mga tao. Yung nandoon sa 2 Timoteo 3:13. Datapwat, Na awieeɛ no bɛn no bɔne no na ɛrekɔ so. Ɔma yɛn kenkan 2 Timothy 3:13. Na nnipa bɔne asisifoɔ bɛkɔ wɔn anim wɔ bɔne mu. Wɔdaadaa na wɔdaadaa wɔn. Tao lalong sasama ng sasama. Magdadaya sila pero Nnipa bɔnefoɔ bɛkɔ so wɔ bɔne mu. dadayaan yung
Omobone na no bɛyɛ dene, wanom bɛdaadaa ne adaadaa wɔn. Nti ɛnaadaa ne bɛyɛ bebree, adaadaafoɔ ɛbɛdaadaa. Nti ɛnnɛ yɛ mmerɛ mu no dodoɔ no ayɛ abɔnefoɔ. Nti wonyi ni anaa. Yɛ mu yɛtumi hunu, ɛnaadaa berɛ mu ne yɛwɔ yi. Deɛ Twerɛ Kronkron no ka no yɛ nokorɛ. Nipa bɔne asisifoɔ bɛkɔ wɔn anim wɔ bɔne mu. Wɔbɛdaadaa na wɔadaadaa wɔn. Wɔn daadaa nkurɔfoɔ so bɛtumi adaadaa wɔn. Nanso hwɛ yɛkyerɛ sɛ nnaadaa asɛm bebree no a na ɛkɔ so. Sɛ atorofoɔ no adɔɔso. Matthew 24:24. Akristo atorofoɔ ne adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre. Na wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ akɛseɛ ne wɔnwadeɛ a ɛbɛtumi aba sɛ wɔbɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn mpo. Yɛrɛ yɛ adaadaafoɔ, ɔmo de nsɛnkyerɛnne daadaa amanfoɔ. Sɛdeɛ Katolikafoɔ nnwom no asie. Saa abɔnefoɔ yi, wɔyɛ adaadaafoɔ sene nnipa nyinaa. Onipa atirimuɔdenfoɔ. Bɔnsam adwumayɛfoɔ ne din de Antikristo. Mohuni. Nipa dodoɔ no a ɛfrɛ Kristo. Na sɛ wɔyɛ adaadaafoɔ. Sɛdeɛ Katolikafoɔ nnwom no asi Awurade Yesu Kristo sɛ, adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre, na wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwadeɛ. Wɔbɛdaadaa wɔn a ɛbɛtumi aba so bɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn mpo. Na sɛ yɛbɛdwene ho a, yɛbɛdwene nyamesom ho a mohwɛ saa nnipa yi a, wɔn ani wɔ Nyankopɔn akyi. Nipa dodoɔ no a ɛne nyɛ nokorɛ no ho. Wɔn hunu nea ɛyɛ nokorɛ nso. Mene da soɔ no sɛ yɛbɛdwene ho bio. Na saa na ma Onyankopɔn di kan aka kyerɛ yɛn dada. Sɛ adiyifoɔ atorofoɔ ne Kristo atorofoɔ bɛsɔre. Da saa na ma na yɛdi kan aka no Twerɛ Kronkron mu dada. Na nipa dodoɔ no bɛdaadaa. Ɔbɛdaadaa wɔn. Saa nipa nyinaa, saa nkɔmhyɛ nyinaa a Twerɛ Kronkron no aka ho asɛm. Nti, mɛsɛ mɛgye deɛ Twerɛ Kronkron no ka no di sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na mepɛ sɛ mene mo kyɛ saa nokwasɛm yi. Na pɛ sɛ mo nso muhu. Na obiara naadaa mo. Ɛwɔ yɛdi kan aka no Twerɛ Kronkron mu adi kan sɛ adaadaafoɔ bebree no a bɛba. Nti moma yɛnhwehwɛ mu ɛ. Mede makoma nyinaa megye di sɛ nokwasɛm bi wɔ hɔ, ɛmu nipa wɔ mu. Na sɛ bɔne wɔ hɔ a, mama yɛn dasoɔ mpo anyira. Na mama yɛn dasoɔ nyira, mama yɛhwehwɛ wɔ Nyankopɔn akyiri kwan. Na megye di sɛ yɛbɛhunu wɔ Nyankopɔn akyiri kwan. Mama yɛn hyɛ aseɛ. Brother Juanito Santiago. Then the Brother Orlando by Honan. Nsɛmmisa ne sɛ, letter J in Hebrew kasa mu. Sɛ Judafoɔ no, wɔn gye Yahshua edi. Onua no korɛ bɛda wase Onuabarima Orlando sɛ waba bie. Ampa ayɛ Yahshua. Hebrew kasa mu no agyenkwa ne yɛ Yeshua. Joshua Yeshua. Sɛ wɔkasa Yeshua, yɛwɔ Yeshua bebree. Kɔkɔ Israel mu a
Yeshua bebree no ana wo ho. Wɔn mo baako kora yɛ Mose boafoɔ Yeshua. Yeshua nso yɛ Yeshua. Nanso Yeshua Messiah no ɛyɛ sononko. Yeshua Messiah ɔno no ɔte Kristofoɔ abrɛ so. Ɔno na Maria wo no honam fa mu no. Onua Ensori amoko no wo na ada wo mu no sɛ da bia ombekɔ bia omsɛ no ne din no. Ɛyɛ mfomso ba America ma mu hanuma. Yɛfrɛ Santiago oba brofo ma mu ɛfɛ ne sɛ James ana Yakobo. Philippines ɛyɛ 1 brofo ma mu no yɛ John hwe kasam no yɛ Yohani. Portuguese kasam no ɛyɛ Joa. Italian kasam Johani. Ɛyɛ adekoro na so didn't mean ni sɛ ɛnyɛ akyiwade sɛ edin ya bɛkyerɛ ase. Mama yɛnkin kanadi sɛ metim kronche wudu baako. Na wɔn so hene a ɛyɛ bunu no mu bɔfo a wɔfrɛ ne din wɔ Hebrew kasa mu sɛ Abaddon. Na Hela kasa mu deɛ ɔde Apollyon. Makunu. Ebunu ni mu bɔfo no Hebrew kasa ne din de Abaddon. Hela kasa de Apollyon. Twerɛ Kronkron mu no ɛyɛ chiwade sɛ obɛkyerɛ ase Hebrew kasa no yɛ Messias. Ɔkyerɛ ase wɔ Greek kasa mu a Messias is Christos. Bafo kasa no yɛ deɛ wasra no ngo. Revelation 9:11. Na wɔn so hene a ɛyɛ bunu no mu bɔfo a wɔfrɛ ne din wɔ Hebrew kasa mu sɛ Abaddon. Na Hela kasa mu deɛ ɔde Apollyon. Hebrew kasa mu din de Abaddon. Yɛyɛ chiwade a Brafo kasa mu yɛ Yesu. Portuguese kasa mu yɛ Jesus. Spanish kasa mu yɛ Jesus. Tagalog kasa mu yɛ Jesus. Mfumusuo bɛn na wɔ mu. Alam mo ba kapatid na ang sumulat ng Lucas ay hindi Hebreo? Si Lucas kasi ay Grego. Ang sinusulatan niya si Teopilo. Si Teopilo, Grego rin. Napakamali naman. Luca ay Greek ni wɔtwerɛ kɔma Theophilus. Ay adia. Enta sumu sɛ Luca ay Greek ni na wɔtwerɛ kɔma Hebrewfo a na wɔatwerɛ no wɔ ɔmokrom kasa mu. Ɛne anom bɔne bi ani mu sɛ wɔbɛkyerɛ kasa ase mpo asomafoɔ no mpo ɛkyerɛ ensɛm Awurade Yesu Kristo kaeɛ no ase. Na so brafo kasa mu na kyerɛ da foforo. Ɛno na yɛkyerɛ ase sɛ menyankopɔn adɛnti na wapaw me. Enti ɛnyɛ chiwade sɛ bɛkyerɛ nneɛma ase asomafoɔ na wɔtwerɛ pam foforo na bra wɔn te ne Greek kasa na wɔkyerɛ ase kɔ Hebrew kasa mu wɔte ne Hebrew kasa wɔkyerɛ ase kɔ Greek kasa mu. Nti chiwade biara no sɛ bɛkyerɛ kasa ase na bɛtumi akyerɛ din ase sɛ Abaddon ne Apollyon te sɛ Jesus. Brafo kasa no yɛ Yesu but Portuguese kasa no yɛ Jesus. Italian kasa mu no ɛyɛ Jesus. Il Nazareno. Yan naman ang nasa Italian no? Ang ibig ko sabihin kapatid, yung paniniwala ng iglesia mo. Ade a bɛpɛ sɛ mɛka nyinaa ne sɛ asɔre a wɔkɔ no wɔn so yɛ asɔre Yesu din di Yahshua ɛnada ɛfɛ ne Yahshua. Na so yɛwɔ Yahshua bebree. Obi kra no ɔka asomafo no yɛfɛ ne sɛ Yahshua. Enipa no wɔka Paul no ho baako din de Yahshua. Yɛnkenkan Colossians 4:11. Na afei Yesu a wɔfrɛ no Yusto wɔn a
wo free katia twam no ya mo yenom ka me ho yenom enko ne na yonko adwumayfo nyankopɔn ahene no fam na wayɛ me awura chichore no no yɛse yɛfrɛ obi po Yesu a wɔfrɛ no Yusto mo se man je Jesus ini se letter J in Hebrew kasam din Jesus nya nyankopɔn din bani biara ni mu se yɛbɛtrɛ din ase nyankopɔn no akasa mu posha asomafo no ma wɔkyerɛ ne nsɛm ase mama yɛnkenkan 1 Corinthians 14:28 na sa asekyerɛ ni hɔ a ɔmua na no asafo no mu na wɔn kasa nkyerɛ ne ho nti sa asekyerɛ ni hɔ a ɔmua na no so bi wɔ hɔ ɔbɛkyerɛ ɔsɛ dɛn na wɔsɛ wɔyɛ 1 Corinthians 14:27 so obi kasa bi a ma no yɛ nipa baanu atara soɔ no baasa na wɔnka no maako nipa baako nkyerɛ ɔsɛ so obi kasa bi a ma no ɛnyɛ nipa baanu atara soɔ no baasa na wɔnka no maako ɛti kasa nkyerɛ ɔsɛ Twerɛ Kronkron ama ho kwan mama yɛnkenkan sɛ boha no kasa mu sɛ obi kasa bi a ma no nyɛ nipa baanu atara soɔ no baasa na wɔnka no maako Greek ang ginagamit na salita dermanio that is Greek kasama dermanio so bɛkyerɛ sɛ Africa sa ba mako kasa foforo mu Greek kasa ɔde di bane dermanio bɛkyerɛ sɛ Africa kasa ba mako foforo in the name of the Lord Jesus in prophecy that was translated by Matthew in Matthew na yende wɔkyerɛ sɛ ɛwɔ Matthew ngomati baako ɛnkyɛmu aduonu mmiɛnsa na yerum nyinaa yɛ hɔ na de Awurade nam odiifoɔ no so kaeɛ no aba mu sɛ hwɛ ababaawa no bɛnyinsɛn na wawo ɔbabani na wato no din Emmanuel a asekyerɛ ne sɛ Onyankopɔn no yɛn na ɛwɔ hɔ bɛfrɛ ne sɛ Emmanuel ɛdi Emmanuel yɛkyerɛ ɔseɛ a asekyerɛ ne sɛ Onyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ sɛ boha no kasa mu ma yɛkenka no sɛ boha no kasa mu hwɛ yerum nyinaa yɛ hɔ hwɛ ababaawa no bɛnyinsane na wato ne din na wawo ɔbabani na wato ne din Emmanuel a asekyerɛ ne sɛ Onyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ ɛno nti yɛbɛtumi akyerɛ sɛ Emmanuel kyerɛ sɛ Onyankopɔn ne yɛn wɔ hɔ nti bɔne bi anum sɛ yɛbɛkyerɛ sɛ na sɛ ɔkyerɛ Apollo na sɛ bɛyɛ Abaddon ɔkyerɛ Abaddon na sɛ bɛyɛ Apollo saa ara nso na asɛm Yeshua Yesu Jesus ankura ahodoɔ so kasa ahodoɔ so na sɛ de wɔse bɔ no na sɛ wɔsɛ yɛka yɛnkasa yɛ kurom kasa result sɛ de ɔdɔ no ankasa ne kurom kasa no ana de ɔnɔ ne kurom kasa no nipa bɔnefoɔ sene aboa na wɔbɔn sene nsom na ma apɔ wɔyɛ Philippian na wɔsɔre wɔfrɛ Nyankopɔn Yahshua wɔn te wɔasɔre wɔn te Greek kasa na so wɔkasa wɔn ka wɔn ntumi nkan wɔn mu ayɛ Yahshua na so wɔn mu nua ɛno yɛ ahomasoɔ ma wɔn sɛ Yesu ɛnyɛ no kredin na ne wɔde wɔn na yɛ no kredin de wɔn na kasa ɛyɛ nkyerɛseɛ papa no Paul twerɛ kɔma Korintofoɔ no na Korinto wɔn fa ɛwɔ Greek na bɛtwerɛ Hebrew kasa kɔma wɔn wɔn bɛte n'ase Korintofoɔ no wɔka kyerɛ wɔn sɛ onipa ntɛmɔ nsɛm ase a ɛnɛ mote sɛ obi a wɔkasa gu mframa mu sɛ de bɛyɛ ɔnkasa gu mframa mu wɔtwerɛ krataa kɔma Korintofoɔ no wɔtwerɛ Greek kasa mu ɛna sɛ ɔde Greek kasa ɛna ɛdi dwuma bɛka no sɛ Jesus Christos ɛne da so nso Onuabarima Orlando mate aseɛ
Yɛda was mɛtumi bisa wasɛmmisa baako so aka ho mesrɛ bisa. Ito po kasi doon sa Hebrew, 5 letters lang ang kanilang Hebrew kasa mu no. na babasahin ay Yod, He, Waw, Sin, Ayin. Yan ang kanilang tagapagligtas. At basahin sa Yɛwɔ agyenkwa. English form, Yasowa. At sa transliteration naman, Brɔfo kasa no yɛ Yeshua. nakasabi doon Na yɛbɛtwerɛ ase a asekyerɛ no mu wɔ no. alphabet but the same phonetic sound. Ngayon, Sɛ wɔde atwerɛdeɛ foforɔ baako ka foforɔ ho a, wala na kasi doon eh. Wala na ang na pentagrammaton no, kasi translation ɛno ayera. natin, hindi translation. Wohunu ne din no ankasa mu afiri sɛ, yɛde kasa nkyerɛseɛ na Pangalan. yɛde di dwuma na yɛde nsɛm ahyehyɛ mu. Kaya bakit Jesus Christos ang Ne din no yɛ nkyerɛkyerɛ mu. Jerome o Eusebius Hieronymus Sophronius na dapat ang kinangilagay Na adɛn nti na wɔde Jesus Christos di dwuma. one alphabet to another. Ɛwɔ sɛ nka wɔde Yeshua di dwuma. Isulat ito sa Ɔkan alphabet koro a, iba ang pagkasulat. Pero Kapatid na Rolando, no? alphabet no gu ahodoɔ. Informed ka. Brother Orlando, Turuan ka ng mali. Mali ang sinabi. fakyɛ me. Obi adaadaa wo. Ɔma kyerɛkyerɛ wɔ nnaadaa. Nea wɔka nyinaa yɛ nnaadaa. Hebrew name of God is not the name of the Savior. Nyankopɔn dini wɔ Hebrew kasa mu no ɛnyɛ num. Sa Ama. Na ɛnyɛ no ne agyenkwa no din wɔ apam foforɔ no mu. Kristo wɔyɛ sononkoforo agya no. Pag tetra, apat lang. Yɛnom ɛnyɛ atwerɛdeɛ ɛnim sɛ deɛ wɔkasa tetragrammaton. Tetra ɛyɛ nan. Tetra wɔnim asekyerɛ. Te sɛ tetra pak. Awɔ ɛnan. Tetra pak ɛni beaeɛ enum. Tetra ɛka sɛ tetra kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ nan. Hebrew original. Tetragrammaton kyerɛ sɛ atwerɛdeɛ nan. Hebrew kasa mu. He, wow, he. Nyankopɔn din ɛyɛ Yod He Vav He. Sɛ wobɛtwerɛ ase a, wobɛtwerɛ sɛ aka he afiri nifa akɔ benkum. Yod, he, wow, he. Yɛyɛ kan firi Transliterated in English is benkum kɔ nifa. Hebrifoɔ dɛ wɔkan firi nifa akɔ benkum. the same phonetic. Na wobɛtwerɛ sɛ wɔborɔfo kasa mu na ɛyɛ YHWH. You have a phonetic sound Na of YH. wobɛsi dɛ no aka sɛ ɛwɔ sɛ ne nyinaa nya ɛyɛ ɛnɛ koro YHWH. Wobɛsi dɛ no abɔ aboro a vowels ɛne yɛfrɛ no sɛ phonetic sound. Nti bɛpɛ mu na obiara nnim sɛdeɛ yɛse bɔ Onyankopɔn de ɛyɛ Yod He Vav He. Ɛmo apa nyɛ wɔ ho sɛ wonim. Do not pretend that you know. Na sɛ mpo wo kyerɛkyerɛfoɔ ɔmo ba koraa ɔmo anim bɛgu ase. Ɛmo apa nyɛ wɔ ho sɛ wonim bɔ. You cannot pronounce Yɛpo anim bɛgu ase. vowel sounds. Kaya ang ginawa ng mga nag-translate ng Biblia, merong naglagay ng puro A. Wontumi No? ɛmmɔ wei no abere a wɔmmɔ vowels ɛwɔ mu. May naglagay Nti wɔn a wɔtwerɛ aseɛ no, ɔmo de atwerɛdeɛ bebree no ahyehyɛ te sɛ Yahweh. OA. Kaya Ebinom frɛ no Yahweh. Ebinom frɛ no EOA. Ɛna wɔnyɛ din Jehovah. YHWH nilagyan nila ng A at saka E, lumitaw yung Yahweh. Yung YHWH, pinalitan nila yung Y into J, Ɔwɔ de E na A W into B, ahyem ɛna O. Ɛmo bɛyɛ Yahweh. Binom ayɛ no Yahweh. Binom asesa ɛyɛ Y na ayɛ no J na W na ayɛ no V na ayɛ no J. Ɔmo ayɛ no EOA na Jehovah. Yɛnom nyinaa nipa na ɛbɔ wɔn tum de baeɛ. side of the Na mmom tete twerɛ kronkron no wɔ hɔ. letters, not Mpo twerɛ kronkron no abɔntene so nyinaa na ne nyinaa kasa fa atwerɛdeɛ nan no ho. Ɛnyɛ num. inilagay dun yung pangalan ng Diyos ng mga Mpo deɛ yɛfrɛ no sɛ Moabite boɔ no. Hebrew ɔmo de Nyankopɔn din ne too so wɔ atwerɛdeɛ nan mu. Diyos ng Israel. Yɛn awɔ Moabite boɔ atwerɛdeɛ nan mu. 17th. Yɛde atwerɛ wɔ hɔ no yɛ Yod He Vav He. YHWH. Opo, yan po yung Mama yɛn kenkan Moabite boɔ no. naka-encircle po ng kulay pula. Yɛde Moabite boɔ no ɛkyerɛ mu. Tetragrammaton, 17 to 18 Na verses po deɛ yan. yɛatwerɛ ho anaa yɛasɛke no kɔkɔɔ no ɛyɛ atwerɛdeɛ nan. Word, the God, Na Ashtar, mayi saa and from there I took asaadeɛ yi mede ama Ashtad. WH, Ashtad and I presented nyame. for the Na mu na faith mayi YHWH Iyang Moabite stone, isang adeɛ ɛde ama Chemosh. na Ɛhɔ no na yɛsii nagtatagumpay ng hari wɔn bosom no adeɛ. ng kalabanin niyang mga
Na Moabite buo no ɛkyerɛ nkunimu a Moab hene ne Israelfoɔ kɔko a odiye. Wɔn fa Israelfoɔ no asade a na yɛ ɔmo nyame ɛfrɛ no YHWH no deɛ. Ebi no ka sɛ atwerɛdeɛ anaasɛ nsɛm hyehyɛmu dɛ bɛyɛ YHWH. Mpo kyerɛ sɛ Twerɛ Kronkron no abɔntene so mpo anaasɛ nwoma anyɛ Twerɛ Kronkron mpo di ho adanseɛ sɛ Israel Nyankopɔn no wɔtwerɛ ɔmo Nyankopɔn no di wɔtwerɛdeɛ na mo YHWH. Ɛno ne adeɛ a yɛntumi mmɔ sɛ wɔbɔ atwerɛdeɛ num a wɔnua ɛnyɛ nokorɛ. Ehia sɛ woyɛ hwehwɛmu kakra nsa. Sɛ yɛyɛ nnaadaa na nea wɔka ne nkyɛmpa ne sɛ transliteration ɔmo de atwerɛ ɔmo kyerɛ nsɛm ase ama amanfoɔ atumi ate ase a ebi yɛbɛtumi a yɛyie na wɔn sɛ wɔde nsɛmfoɔ hyehyɛ mu no abɔ no ɛntumi nyɛ adwuma. Karante wotumi ɛnkasa wunim din ne bɔ Yehowa da asedifo koraa ba mu buyi. Wɔn sɛ no ne kasa kyerɛ aseɛ na sɛ nyɛ Kristo din ne no. Sɛ asɛm YHWH no saa din no ɛyɛ Agya Nyankopɔn din nyɛ Kristo din. Agya no ne wɔba no din yɛ sononko. Wɔn yɛ gya wɔma no aba sɛ Agya no yɛ sononko firi ɔba no. Mama yɛnkenkan Genesis 1:26. Na Onyankopɔn kan sɛ mama yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛde suba so sɛ yɛ ne nsa soɔ. Onyankopɔn sɛ mama yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛ suba so sɛ yɛ ne nsa soɔ. Ɔne obi na ɛkasa mu ne nipa kɔnɔ ne ne kasa ne ba ansa na ɔbɛbɔ ade biara wɔ bɔ yɛ na gya ne wɔ ba no nyinaa ɔmo te bom. John 17:5. Na afei Agya fa ne mu wonyama me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wo nkyɛn. Agya wɔn a wode wɔn ama me no fa mepɛ sɛ faako a mewɔ no wɔn nso mɛka me ho na wɔn mahunu m'anim wonyama a wɔmaa me no afiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛɛ wiase ase. Kaya nga nung lalalang ng tao, lalangin ansa na Onyankopɔn ɛbɛbɔ wiase na Agya ne ne ba no ate ase dada. Ntabra wɔbɔ nipa na Agya no ka sɛ ɔma yɛ mmɔ wɔ nipa. Tɔne ne ba no nana ɛkasa ɛfiri obi foforɔ biara ne hɔ bio ara ne bɛtumi akasa. Ɛfiri sɛ saa berɛ kɔ pɔtee no mu no na ɛyɛ Onyankopɔn ɛmmerɛ di kan Onyankopɔn nko ara wɔte no wɔwɔ ne ba ɛna ɛbɛyɛ wɔ ba na Agya nti ɔmbɛtumi akasa. Na Agya Nyankopɔn no nso ɛpɛ onipa dodoɔ no aka ne ho wɔawɔ ne ba yɛnkenkan Psalms 2:7 na mɛka no deɛ Awurade ahyɛ no. Awurade asɛm sɛ mɛba ne wo menam awɔ wo nnɛ. Mɛba ne wo menam awɔ wo nnɛ. Mɛba ne wo menam awɔ wo nnɛ. Yɛn ɔkwan bɛn ne da bɛn ne fa so bae asɛdeɛ bɛhyɛ wiase ase. Proverbs 30:4. Hwan na wafra kɔ soro na wasane? Hwan na okura mframa wɔ ne nsam? Hwan na wɔbɔ nsuo boa ntoma mu? Hwan na wɔde asase ano nyina sisi hɔ? Sɛ wonim a ne din de sɛ na ne ba din de sɛ. nagtatag ng lahat ng wakas ng lupa. Ano pangalan niya? Ano pangalan ng kanyang anak? Kasi doon pa sa eternity, wala pang ginagawang De wɔde asase nyina so nyina sisi hɔ ne din de sɛ na ne ba din de sɛ. Ɛfiri da nkwama mu no ansa bɛbɔ adeɛ biara wɔbɔɔyɛ na Agya na wɔba na wɔ hɔ. Na so wogyidie mu deɛ ɔma no aba sɛ Agya no din de YHWH ɔno koraa ne Yesu. Yɛn ɛyɛ ɛnaada Onuabarima Orlando nanso yɛne berɛ pia de bɛkasa afa saa no ma nyinaa. Kafra na mo yɛde to nsa afra mu aba asubɔ nkyerɛkyerɛ na so momatie nkyerɛkyerɛ momfa ntoto. Mosom ne monsɔre a mokɔ ne sesio na motumi
ekunu Kristo kyerɛ mapa na Awurade nka mo ma wo nyina adwo brother Holland yɛda wase afei mama yɛnkɔ Sorsogon City brother Daniel brother Elias danka wo Nyankopɔn yɛn hɔ wɔ Sorsogon Idini brother Processor Oko Church of Christ. Tatanong ko lang po yung sa translation ng Gawa 20:28 Na brother Eli Nsɛmmisa fa Acts 20:28 ho Church of Christ. Mekenka Twerɛ Kronkron na say Church of God. Yene botaye no wonua wo de lamsa Twerɛ Kronkron na edi dwuma. Na ho nya dene sa Twerɛ sɛ no ho nya dene sɛ Hebrew ne Greek Twerɛ Kronkron ye wo Twerɛ Kronkron mo nsɛnsɛm a ɛyɛ papa ya twɛre Hebrew kasa mu emprepini ye twɛre mu nyina wo Greek kasa mu na ewo Codex Vaticanus, Codex Babiensis, yɛn tete Twerɛ Kronkron a ɛba yɛakye Twerɛ Kronkron no mu wɔ Greek kasa mu no ɔde ɔno ara mu gya ɛna tɔɔyɛ Twerɛ Kronkron no sɛ ɛnti monhwɛ mo ho ne nyankuro nyinaa ɔno Kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mu gya yɛ wɔn yie no that's what God said. Always what Nyankopɔn ni mo gya nti no ɛwɔ sɛ Church of Christ every say yɛn wɔ mo gya Kristo mo gya ɛyɛ nana ade ɛwɔ mo yɛ no kra ne sɛ Church of God Nyankopɔn asafo ɛyɛ deɛ wɔtɔ yɛ no yɛ Nyankopɔn na de ne mo gya tɔ yɛ Kristo na de ne mo gya tɔ yɛ ade tino de ne mo gya ɛtɔ Nyankopɔn asafo no ɛwɔ sɛ Kristo da asafo no 5:23 Ephesians 5:23 every say okuru ye ayiriti se Kristo so ye ne asafo tiri no se ono ye ne pedua no agya nkwa no akunom momra mo ase ma mo yirenom se de Kristo enso do asafo no de ne ho ma no se de yahwɛ wɔ kunu sɛ wɔno ne yere no ɔyɛ ne yere ti Kristo nso ɛyɛ asafo no tiri na ɔdɔ asafo no sɛ ne yere anaasɛ ne ho kani Kristo ne asafo no agyina ma wɔ kunu wɔ yere yɛ Onyankopɔn bɛka wɔn abo mu yɛnkenka na Ephesians 5:30 ɛfiri sɛ yɛyɛ ne nipadua ho apaa na yɛn inti na ɔbarima begya ne na wababata yere ho ne na wababata ne ɔde na yɛ honam koro ɛhunta sɛ me so na me de meka no Kristo ni asafo ne fam Kristo ni asafo no wate sɛ okunu wɔ yere a ɔpɛ sɛ bɛka asafo no agye nyan ɔpɛ sɛ bɛka asafo no Nyankopɔn bɛka wɔn ma bɔ mu ɔkwan yɛ okunu wɔ yere ɛbɛfa so atena bɔ mu no de sɛ ɔbɛra bɛgya na agya ne na hɔ no akɔbata ne yere no yɛ ka wɔn mmienu nyina bɔ yɛn yɛ ahunta sɛm ɛso ɛso me de meka no sɛ ɛfa Kristo ne asafo no nti Kristo ɔne asafo no yɛ honam baako sɛ okunu wɔ yere ayɛ Onyankopɔn na ka wɔn ma bɔ mu sɛ de ahunta sɛm no tie ahunta sɛm Paul aka no tie ahunta sɛm yi mu no anase ahunta sɛm Paul ka ho asɛm no owura no ɔno na waka Kristo ne asafo ne bɔ mu asafo ne wura ɛyɛ Onyankopɔn asafo ne wura ɛyɛ Onyankopɔn wana ɛne pedua ne wura Kristo ebinom ka sɛ yɛne botaye nte yɛfɛ sɛ Church of Christ
asafuni tin na asafuni wura na yankenkan Ephesians 2:16 na wafa aseda no so apata kabano na bomu abɔ Nyankopɔn ho nipadua baako mu efrise onam aseda no so ara akum ni tan wo Nyankopɔn nipadua ne de ɔno wɔnwe no yefiri tiri kopum nipadua so de wɔnwe no ye no ye wo Nyankopɔn 1 Corinthians 12:28 na wo Nyankopɔn de binu masi asafuni mu de kan asomafo Wayankopɔn de binu masi asafo de kan sa asomafo de tosumenu ade fo de tosumenu nsa akyerɛkyerɛfo bi wo nso tumidie na yaresa do ma kyɛdeɛ de wote ni pedua no ase ni pedua wo Nyankopɔn na yino ni pedua no sɛ nipa bɛka sɛ ni pedua kaka abra Twerɛ Kronkron no Twerɛ Kronkron no wura anaasɛ nipadua ne wura ɛyɛ wo Nyankopɔn na wɔnwono yɛ wafate asafo bi ana wɔnwono nipadua bi de fa ne sɛ asafo na yɛ nipadua ɛwɔ tiri ɛyɛ nipadua nko na wɔ Nyankopɔn ne wura no ng Biblia, yun ang konteksto ng buong Biblia. Wo Nyankopɔn na asafo ne de Nyankopɔn asafo ne nyansasɛm ɛwɔ mu Yere Twerɛ Kronkron mu nyina insem fo ayemu a yankenkan Hebrews 3:4 na efese fie biara obi na wosi na de wosi no nyina ye wo Nyankopɔn de wosi no nyina ye wo Nyankopɔn iglesia. Basahin natin ang 12:49. Mayin sama ay Kristo ne insem John 12:49 Every Saturday, and Yaman Masham home Kasa, na Naja was Sumam na Washam, the Yemen can say the Yemen Kasa. And Neoma Christo, I can farm round some home. Yadema, a young one at the man. Efrimo si abraso yene bosha ya shafa Kristo ho Deuteronomy 18:18 mama wodi force mama won nua no musewo na me demensa mbehye na no mu na waka de ye mehye no nyina kyerɛ won mahunu me demensa mbehye sa wodi for no mu sa wodi for ye Kristo na mama wodi force sewo Womuni anumu na mdemensa mbashana numu na muna sanu maiba yakin kan Acts 3:22 na Moses so kan say odifa wotesa mena arade munyanko mama no suwo amamu womuni anumu no na muntie no sade obeka atrɛ mu nyina na aya ahojuo ena frerade anim aba na wasoma de weyi no asiwa mamodada no Yesu Kristo nto difo no Mose kan no wasem ne Yesu Kristo wo Yankopɔn ne nsɛm bɛhye na nmuntu na bara process sa wɔhwɛ ne ho abra Kristo kan sɛ abotan so na mede masafo besie no saa nsɛm no yɛ Yankopɔn nsɛm Ye nipa baako ne ana nipa odi kan nsɛm kan na mesɛm sɛ one Petro na yene nipa ɔtɔ so mienu no ɔbotan so ɔbotan na ɔtɔ so miensa bakit sa iba na de masafo besie yene me ye Nyankopɔn ne nsɛm ɔso ɔbotan so ɛrese Kristo na wɔkasa ankɔbɛkasa meka kyerɛ sɛ Petro yɛfrɛ wɔ Petro na obotan ya meme so na mede asafo ne besi en awasan ko mo kyerɛ siasa na mo anya saa na tie de wo kasa so woni pa kasamafo di kan ye Nyankopɔn na me so woni Petro na obotan so na mede obotan mede masafo besi Petro na obotan toso minu na Petro ne woni pa otoso minu obotan ne Kristo nti
Romans 60:16. Anya no ni asafo ne din mapa. Efresa ye won do waka biam. Church of Christ biara ni brafo kasa Twerɛ Kronkron say. Churches of Christ. Mama I think in Romans 60:16. Momfamfia no kronkron church ya mo Kristo asafo nyina. Chia mo. Hindi naman pangalan na opisyal yun dahil plural eh. Lahat ng mga iglesia. Na Kristo asafo nyina nya ni asafo ne de say ye won do waka biam. Kristo asafo nyina. Kristo asafo nyina na wɔkyea Roman from where from Mama King Galatians 1:22. Na Yudi asafo wo Kristo mu no innim manim. Enti asafo wo Yudi no na mo wo Kristo mu. Asafo wo Yudi no omo wo Kristo mu na asafo be na wo Yudi ye friend sen. A wo Kristo mu na ne din de se friend sen. Mama King kanche mu nan. Na ono so pene ni wu na Saul so pene ni kumu no so na dano ara otakasia ba asafo wo Jerusalem no so na wonyina hwete ko Judea ne Samaria ensase so je asomafo no nko ota akọ so Jerusalem abrasiafo ne bopete ye no wanmoko Judea ne Samaria aje asomafo no pe na asafo bohete ye ne ye de bade na kopiem wo mi ahodoɔ so yankopon asafo nya Church of Christ identify say Church of God bi wo Thessalonica Church of God wo Judea na say yem gina wo Kristo mu kyerɛ sɛ omo hwɛ Kristo ntumi de ne mpeni ni asafo sɛ Kristo ni asafo no ti na asa wo baka sɛ asafo no ti ayɛ Kristo no akasa mu ana asafo no wura ayɛ Kristo no akasa mu dabi asafo no wura ayɛ wo Yakopon na wo nwono asafo no na wo siye na wo sie ofre nipa ba mu yedom ye agya Yakopon nsem a efri Kristo no akasa na no mu nsem na ba bu Maria Twerɛ Kronkron kasa enti mo hwɛ mo ho ne ya ko nyina Kronkron de mo sisi wono so hwɛ fo so ba ye na Yakopon asafo de wono arambo gyae everse wo Yakopon na asafo ne ne dia Kristo de ne mo gya atoy ya kasa otoya nya Yakopon ne ye de no Kristo ne ye de ode ono arambo gya atoy aye Kristo na oto asafo no ono arambo gya mu Mama yankin kan Revelation 5:9 na woto dwumfo frosa wo fatasa wo gye enwoma no na wobue ne nso anom ne frese wo kun na wode wo mogya atoye na ma wo Nyankopon na frimusua ne wakasa na enkrofo ne aman nyina mu ang mga tao sa bawat angkan at wika at bayan at bansa. Binili mo sa Diyos, kanino mo binili? Sa Diyos. Kaya sa Diyos talaga yun eh. Kaya nga iglesia ng Diyos binili na ogoto fri wo Nyankopon nkyɛnkyɛn wo Nyankopon dia enti Church of God efrese Kristo de wono aramo gya na toye ebinom se abaye Kristo japade nti omeka so munya sasam nyanya sasam pangalan ng binili mo eh. Nalalagay lang yung pangalan mo. Bumili ka ng aparador. Anong tawag ngayon? Pedro na yung aparador? Hindi. obeka Peter monko di na kapso okoto cabinet Kaya sa Biblia, obeka Peter cabinet everse wakwa ne dia enti Twerɛ Kronkron mu no sɛ oto Nyankopon asafo ne firi wo Nyankopon nkyɛn wode ono aramo gya ene to yenti wo Nyankopon di na da so anya Church of God refer to say Church of God in Christ Jesus anya Church of Christ Mama yankin kan 1 Thessalonians 2:14 na wari anom moye Nyankopon asafo a ewo Judea no Kristo Yesu munti Judea ko Church of God anya Church of Christ Nyankopon asafo wo Kristo Yesu mu arese Judea ensori nyina wo Kristo mu Judea ensori no ewo Kristo mu no God enfia no kronkron chia won enti wanu ne Nyankopon asafo Church of God awo Kristo Yesu nti din Church of God na no momu na
atene ero na dare de ne eye juma facha me say ka yabrisa mint kire no ma bebre mu wie mfa ho na so meroton sa afro aba ye na subo etwere kire ase omra emeti kire no ma fa to ho Opene processo nyankopon ya adoma de make ho bete ase arade nka mo ho anuanom San Miguel Tarlac. Kapatid na Ronald Ocampo, go ahead. Kapatid na Daniel, nandito po kami sa Mama ya first San Miguel Tarlac brother Miguel Tarlac City. Ronald Ang magtatanong po kapatid na Eli ay si kapatid na Jose. ya wo yeshia dana ewo San Miguel Tarlac Narito po siya. Sige po, kapatid na Jose. brother Jose Mactoto ni 72 years o ya Catholic ni onu ya hawajo na memfi mun mase mesani se medi 72 years Ang aking kalakasan ay pahina ng pahina. Kung sakali po darating ang araw, maho de ne ang takdang oras na eso ete na sedabi mawala na. Meron po kayang darating na taong na maho de ne san tutulong sa akin. Maliban sa aking dalawang anak na natitira ngayon na mahirap lang po sila. na obi wo ho behwe me so ana mama mienu ye hiafo brother Jose ya da se de di kan Paul so nya sa tin kan bi ma ye kin kan 2 Corinthians 4:16 Bagamat ang aming pagkataong labas, ye inti na yampa ba na se yan ho na mani ni pa yere sa yimpo a emu no ho ani pa da na foforo daada Habang tumatanda si Pablo, pahina yung kanyang pagkataong labas. Pero yun naman kanyang pagkataong loob, yung abra na Paul ye mre no tumitibay ang oba kokura no sa Diyos. Alam mo kapatid, para wag kang mapabayaan ne jidi a wono nyankopon na mu dina ne aye sa Diyos. sa de be ya Gagawa ng lahat ng paraan para yampo won fa ora hwe go nyankopon mu nye nipa everse wo nyankopon na wotumi adigi na yo na wo nipa wo jidi wo nyankopon mu no anyira na sa wo ji wo nyankopon di a awasa wo jidi se wo nyankopon betumi aye bibia nipa ntumi nyi na onu ya yene mi jidi tatanong sa doktor. Pag may abra mi di ya o ako, tapos mahihingi ako ng awa. memfiti prokope emfra dokuteni abra me yade aso mi di kan sra wo nyankopon ni madom Pagka gusto ka pa ade a menim mo ne se aso dokuteni ni hompo na se wo nyankopon pese wo sa wo yade obenya hoto na se mpo dokuteni wo ho ng panahon, kukunin ka na ng Panginoon, kahit lahat ng doktor magsama-samang gumamot, hindi ka rin mabubuhay. na so mra kasa Merong mga ibang na oba ko pra dokutafo a madi mu se de krat mi yobon 60, wala pang 70, pati e wone pa bin wo mun ni 50 60 70 dalawa o mawu 22 ka na. wo de wutire ye wonu ya Kailangan sanang wo de 72 years karoon ka ng Diyos sa buhay. Kapatid, yun ang pinakamahalaga. Huwag kang abrege na mama ya ngene se ehia wo nyankopon wa brabo mano ni ade ewu hia mama ya mfa ya ho ntu di paso meron ka pang de wo nyankopon betumi aye ne di mu bebre mag-umpisa ka nti abra wo da so won kwane ya hodene yi sa buhay. Yung Diyos na totoo. ya sha se hwe wo nyankopon kira kwan ya brabo mu no ko nyankopon wo nyankopon na wo betumi agye no adi a woni atoro wo betumi aboa wo hia mremu wo nyankopon pe ne betumi aye yi menua mafutu ame wo ma wo ne se ti arade mransem ti general Yesu Kristo nkyere Tin kang nyankopon kapanayan. asam so na sua ebenye ne da so pino wo ye na kum na sa ne da so no efri wo nyankopon twede ampon aso wo twede ampon na be ye adwuma wo ne pa biara ntumi enya de wo nyankopon betumi aye no wo na barma ho se me se wate ase me da wase bebre tie onuya tie subo nkyerɛkyerɛ na amane nya wo dadwene sɛ wo na bedi kan yo na betwa to nyankopon di hyira ne wo nipa obewu a wo nyankopon na bra bom yɛn kenkan Revelation 14:13 na metie ne bi firi soro ɛka sɛ hwere sɛ yɛnhyira ne awufu a wowu awurade mu firi sɛsie rekori honhom ne sɛ ane
wabɛhome afiri wɔn berɛ no mu na wɔn nnwuma di wɔn akyi. Sa Kapampangan at dimdam ko ing meto kasi wala banwa sa Sabiana. Kapampangan kasa mu na se na metene bi firi wɔ soro a sɛ nhyira ne wɔn a wɔwɔ Awurade mu ɛfiri sɛsɛɛ rekoro yi. Honhom no sɛ ane wabɛhome afiri wɔn berɛ no mu. Ɛyɛ nhyira sɛ wobɛwu abrɛ a wɔwɔ Nyankopɔn w'abrabɔ mu. Awurade nka wo ho wɔ wo nkwa na aka wɔ w'abrabɔ mu. Mama yɛmfrɛ me Kawayan a wɔfrɛ Bulacan, Brother Rusty, Brother Rick, ɛna Brother Mel no nyinaa wɔ hɔ. Na wɔkɔ ɛyɛ Church of Christ. Na sɛ mbisa nie. Ɛfrɛ me Virgilio. Ɛyɛ nokorɛ sɛ Kristo yɛ nipa anaa? Onua Virgilio. Ɛyɛ nokorɛ sɛ Kristo yɛ nipa anaa? Ɛyɛ nada kɛseɛ. Wahu nipa a na wɔte ase bɛbɔ wiase. Onipa de yɛfa ne firi fam dɔteɛ mu Genesis 2:7. Na Awurade nwene wɔ nipa firi fam dɔteɛ mu. Na ohu nkwa ho gu ne hwene mu. Na wɔ nipa bɛyɛ ɔkra te asefo. Yɛnwene nipa firi hemfa yɛfa ne firi fam dɔteɛ mu. Mpansa na wiase bɛba no na Kristo wɔ hɔ dada. Mɔkenkan John 17:5 na afei agya fɛɛ ne mu nyama me wɔ no wɔ nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wɔ ara wɔ nkyɛn. Agya wɔn a wɔde wɔn ama me no faako a me wɔn pɛ sɛ wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'animuonyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wɔdɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase. Sɛ wɔahunu wɔdɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase. Ade kyerɛ sɛ yɛwɔ ne ka Agya Nyankopɔn ansa na wɔ Nyankopɔn bɛbɔ ɔsoro ne asase no na wawɔ ne ba dada. Hebrews 1:4. Na wakyane abɔfoɔ no mmorosoɔ sɛdeɛ ne din kunini a wɔanya no kyane wɔn deɛ no. Na abɔfoɔ no hɔ a na waka kyerɛ ne pɛn sɛ mɛba ne wo mɛna ma wɔwɔ nnɛ na bio mɛyɛ no agya na ɔno nso ayɛ me ɔba. Onya din pa a yɛkyane abɔfoɔ nyinaa deɛ no ɛfiri Agya Nyankopɔn nkyɛn ɔse na abɔfoɔ no hɔ a na waka kyerɛ ne pɛn sɛ mɛba ne wo. Ɔbɔfoɔ bi enu waka kyerɛ no da sɛ ne ba ne no. Kristo pɛ no waka kyerɛ no sɛ mɛba ne wo mɛna ma wɔwɔ nnɛ na mɛyɛ no agya no ɔno nso ayɛ me ɔba. Na bɛna yɛnsiiɛ ansa na wɔbɛhyɛ wiase ase. Enti wɔbɛsi dan no afrɛ no sɛ ɔyɛ nipa dasani. Ɔmo sɛ Kristo ɔyɛ nipa Yudafoɔ no yɛɛ ne bɔne ne yɛbɔɔ no asɛnnua mu. Ɔmo nte aseɛ sɛ Kristo ɔda ne ho di wɔ honam fam. Ɛyɛ ne honam dua no na anwuo. Ɛnyɛ honhom na ɛte ne mu no a. Ade di ho adanse ne Hebrews 10:5. Enti wɔreba wiase no ɔkaa sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛ de yɛ wampɛ. Ɔhonam na wasiesie de ma me sɛ ɔhonam na wasiesie ma me kyerɛ sɛ Kristo ankyɛ aseɛ mfiri ha. Twerɛ Kronkron sɛ nti ɔreba wiase no. Ɔreba wiase ofiri baabi na ɔbaeɛ ansa na wɔba wiase. Ansa na ɔba wiase no na yɛdi kan asiesie biribi ama no. Yɛsiesie nipadua ama no a yɛnyinsɛ ne no wɔ asase so. Na saa nipadua no yɛde baade. Na asɛm no bɛyɛ honam. Asɛm no bɛyɛ honam. Asɛm da ne ho adi wɔ honam fam. Ne honam dua wɔda ne ho adi wɔ honam fam. Sɛ wɔka sɛ wɔda ne ho adi wɔ honam fam no kyerɛ sɛ
Mmerɛsɛm. Ɔda ne ho adi wɔ ɛyɛ honam fafo sɛ wɔyɛ honhom Onyankopɔn ba. Onyankopɔn yɛ honhom nti ne ba so bɛyɛ honhom. Onyankopɔn yɛ Nyankopɔn nti wɔwɔ ne ba bɛyɛ Nyankopɔn nso. Nantwie ase nyantwie wɔ a ɔwɔ nantwie nipa wɔ a ɔwɔ ne nyɔnko nipa. Ti Nyankopɔn so wɔ a ɔwɔ ne sɛso Nyankopɔn. Ɛwɔ no yɛwɔ no ase na yɛrehwɛ wiase aseɛ. Ɛberɛ bi baeɛ a Agya Nyankopɔn ɛsoma no. Asiesie nipadua ma no. Nti wɔreba wiase no. Ɔkaa sɛ nipadua na ɔhonam na wasiesie ama me. Deɛ na di ho adanseɛ. So one shall say free so Hebrews 10:5 and yanking anti or bano or baby as John 6:35. Every say, Messan for sure me buying, yes, I'm a buyer, the Arab penum, the Osama and Wapedi. Oh, when Nipa be our shall say, if you watch on as a Christian Nipa, or say, Messan for watch from us and me buying. Sa langit. Ofre hemfa. Wasu ofre so no bae. Ubesida no akasa wo ye nipa. O nipa bi wo mo ofre soro. Ofre so na nipa free found dot we ye nipa. Ya friend say ya friend mo kasa Kristo ye nipa. Ever say. Omo si Nyankopon ba ko pe na wo ho. Na okwamre betime fa so akan Nyankopon Nyankopon akenkan na so Nyankopon akenkan John 10:30 menem agya ya baako agya na wa ba no wo ho Kristo se mene agya na ya baako de ntira John 1:18 obi hunu wo Nyankopon pe obi hunu wo Nyankopon pe no ba wo no na wɔtwerɛ gya na kukumu no ɔno na wɔda no adi akyere enti na ba no ahyɛ firi hemfa ɔfiri agya no kukumu ɛna agya Nyankopɔn wo no mene wɔsɔfoɔ bi gye akyinye wɔ Pampanga nti wɔsɔ Nyankopɔn tumi wo ana mesia ne Nyankopɔn are sɔre ti ana na ɔse wɔhunu ne ɔbarima a wawoda ɔbaa na ɛwoɔ nanso na abofra te wode owo abofra omakasa yawo ma a wo mu wo yewoni ne bi wo ho ma wo mu wo anya bedie nkwa na anya ba nkwa na wo te se apomo ponko no nini no barema no na fafuro ewo yen aye nsumunam a ye fa na pomo ponko da oba no emfafuro barema no mu na fafuro ewo na wahwe wan maso yen ne ekoso wo nsumunam mu na aye barema no ana yin sane Onyankopɔn wo twede yankon nti obetumi awo mama yekenkan Psalms 94 verse 9 dia wata so no renti asem dia wo die ana de wonno ani no ore hunu ade mo hwe nipa ebra wote aso a ete asem mmra ase no watumi aya aso watumi aya afidi ete ade de bade a friend is a tape recorder. The tape recorder is a terminate a tedia mecano. So when you power tear somewhere to me, I know no baby tear somewhere. When you power who know idea, what to me, I can and near me who know idea. A mobile call and a one has why a camera ever said nipa any my do who knows idea we here. Until nipa to me, I a camera, the who idea. Na se nipa atumi aye de hunu de a Onyankopɔn betumi aye abroso betumi aye na abroso Onyankopɔn na bo wo ba Kronkron se de wata so no oro nti asem ana de wonwena ni no ori hunu ade de wo ye
ɔbaa wodeɛ no ɔno na wɔntumi nwo anaa nti Onyankopɔn wo anaa wɔma yɛnkenka Hebrifoɔ nwoma baako na wakyɛne abɔfoɔ no mmorosoɔ sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛne wɔn deɛ no na abɔfoɔ no mu hwan na wɔka kyerɛ ne pɛn sɛ meba ne wɔ me na ma wo wɔ nnɛ na bio mɛyɛ no wagya na ɔno nso ayɛ me wɔ ba nti hwan na wo Kristo gya Nyankopɔn afiri ɔfragya no kukum Si Eva, saan galing? sɛ adekodeɛ no firi Onyankopɔn nkyɛn a na de wawɔ no ɛdɛ ba de te sɛ if ɔyɛ nipa Hawa firi ne mu ba ɛdɛ na ɛba yɛ nipa Hawa no ɔyɛ ɔbɔfoɔ nti de firi Adam mfin padeɛ mu no yɛbɔɔ no sɛ nipa deɛ firi ne mu ba yɛ ne yɛ nipa Kristo ɔgya no kukum na ɛgya no ɛwɔ no nti Kristo yɛ nipa na daabi deɛ wɔhe na yɛ nipa deɛ Maria nyisa no wɔyɛ na yɛ nipa ɛno ne wɔ nipa no nipadua a wɔsiesie maa no na ɛgya no ɛwɔ yɛ kora nsa na ɔrebɔ ɔsoro ne asase ɔnyɛ nipa dasani ɔyɛ Nyankopɔn ɔyɛ asɛm no na saa asɛm no ɛwɔ dini Kristo yɛammɔ no agya Nyankopɔn na ɛwɔ no na asɛm ɛyɛ din a ɛkasa fa wɔ ba no yɛnkenkan Revelation 19 verse 13 Diyos. Yang may pangalan na berbo Nyankopɔn asɛm tinatawag ang berbo ng Diyos. ɔsaataade bi a ɔde abɔ mogya no ne din di Nyankopɔn asɛm nti deɛ ɔwɔ din a yɛde abɔ mogya ma ne din di Nyankopɔn asɛm no mo hwan Yohane nwoma baako nkyɛmu baako ɛsɛ ɛmfitiaseɛ no asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ hɔ ɔho na asɛm no yɛ wɔ Nyankopɔn mu da hɔ fan asɛm no ɛyɛ obi dini ɔno ne Nyankopɔn na wɔ hɔ firi mfitiaseɛ na asɛm no ne wɔ Nyankopɔn na wɔ na asɛm no yɛ wɔ Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ obi dini a yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn ba ɔnyɛ nipa ɔyɛ honhom a wɔ Nyankopɔn ɛwɔ no ansa na wɔrehyɛ wiase ase ɛnti Kristo ampa so ɔyɛ nipa na dabi ɔnyɛ nipa dasani Kristo ɔyɛ Nyankopɔn ba ɔdaa ne ho adi wɔ honam fam honam fam nkono ɔdaa ne ho adi rafo ka so yɛkyerɛ aseɛ yi na ade a wɔpaa mu ka a ɛso ne wɔ Nyameso mpa hu ntasɛm no Onyankopɔn yi ne ho adi honam mu obu ne bem honhom oyi ne ho kyerɛ abɔfo wɔka ne ho asɛm amanaman mu wɔgye no de wiase ɔfa ne kɔ soro animuonyam ɛma mo sɛ obi nye di asomafoɔ no ni a wɔde akyinyagye nyina nti mama yɛnyɛ nokora no ni ɛnyɛ nokora so ɔtwerɛ kronkron mu ni abrɛ akyinyagye biara ni mu ɛho ade a wɔpaa mu ka sɛ ɛso ne wɔ Nyameso mpa hu ntasɛm wɔ Nyankopɔn yi ne ho adi honam ɔnyɛ honam ɔyɛ Nyankopɔn na so ɔdaa ne ho adi wɔ honam mu wɔbuo ne bem honhom mu wɔyi ne ho adi kyerɛ abɔfo wɔka ne ho asɛm amanama wɔgye no de wiase ɔfa ne kɔ soro animuonyam mu yɛn ne twerɛ kronkron ma no yie nokora Kristo Nyankopɔn ba no ɔyɛ Nyankopɔn nyɛ nipa ɔdaa ne ho adi wɔ honam fam ɛdo nti kɔmde no ɛtwa ne twetia si kɔmde no da wɔyɛ ne si kɔmde no no ne nipadua no mu na Nyankopɔn kɛseɛ ne ne mma yɛ nyinaa wɔ Colossians 2 verse 9 ɛfiri sɛ Kristo mu na Nyame ankasa mma yɛ nyinaa teɛ nipadua mu ɛdo nti Kristo ne honam dua mu no ɛhɔ no mu na Nyankopɔn nipadua anaasɛ Nyankopɔn mma yɛ nyinaa teɛ nti sɛ wɔka sɛ Kristo yɛ nipa dasani a wɔadwene adusum bɔdavɛre yɛ ne ma no yɛ mama wadwo yɛda mo ase bebree ɛpɛ sɛ mɛka nsɛm pii nanso yɛbrɛ ni sa yɛda mo ase Awurade nhyira mo yɛda mo ase
Asadanka Awurade Nyankopɔn yɛwɔ hɔhoɔ bi wɔ apaalete ha yi. Brother John Larry Bukan nie. Brother Eli. Within the Brother John Larry. We are Catholic ni. Ɛyɛ wɔ Nyankopɔn adom akyɛdeɛ. Sɛ kodwo Mesia bɛba wiase. Ana mmarima mo yɛ mo sɛ mmaa. Ɛna mmaa mo yɛ mo sɛ mmarima. Akonya bi wɔ so mbenya nkwa na. Awɔ sɛ wɔte aseɛ. Sɛ adeɛ biara wɔ Nyankopɔn ɛbɔɔyɛ no. Ɔkyerɛ yɛn sɛ n'abɔdeɛ mu no wɔtumi wɔ mu. Ɔma yɛn kenkan John 9 verse 1. Ɔretwa mu no. Ohunu wɔ nipa bi a ɔyɛ onifrɛni firi n'awo mu. Na asuafoɔ no bisa no sɛ, Rabbi, why na wɔyɛ bɔne? Oyi anaa na wofoɔ. Sɛ wɔwo no onifrɛni yi. Yesu buaa sɛ, ɛnyɛ oyi anaa na wofoɔ na wɔyɛ bɔne, na mmom sɛ Nyankopɔn anim wonyam bɛda adi wɔ ne mu ntira. Yɛwo no sɛ onifrɛni nyɛ sɛ na wofoɔ na yɛ bɔne bi nti. Na abɔfra no nso nyɛ bɔne bɛrɛ sɛ wɔnim yɛwo no firi na wo mu ɔyɛ nifrɛni. Kristo ka no kɔ no kyerɛ wɔ. Nyɛ sɛ na wofoɔ nti no ɔyɛ nifrɛni. Na mmom sɛ dɛ bɛyɛ wɔ Nyankopɔn na adwuma bɛda adi nti. Sɛ wɔ Nyankopɔn bɛtumi abɔ nifrɛni. Omum wɔ Nyankopɔn bɛtumi abɔ deɛ yɛbu ne sɛ nyɛ ade papa no firi sɛ. Yɛn deɛ ade a yɛde firi sɛ edi mu no. Ayɛ duohuna deɛ. Obi na ne afiri ade na bi nyɛ ade papa. Saa na nipa gu no. Nanso ɛfa soɔ wɔ mu. Sɛ ɔbɛyɛ nifrɛni. Ɛfiri sɛ yɛfrɛfoɔ nyinaa. Ɛna wɔn ho yɛ mmɔbɔ. Monim Stephen Wonder na yɛ nifrɛni. Na ne interview mu no ɔka sɛ yɛbisa no sɛ ɛdɛn na wonim fa abrabɔ ho. Ɔsɛ sɛ mehwɛ abrabɔ ha. Ɛnyɛ pɛ sɛdeɛ nipa a ohunu adeɛ no ehuru no wode yɛhwɛ o. Stephen Wonder kasimi da ɛnam asombo pii mama Stephen Wonder wato dwom bi mɛfrɛ wa ka kyerɛ wo sɛ medɔwo. Mɛfrɛ no maka sɛ mɛdwene wo. Mɛfrɛ kɛkɛ sɛ mɛka sɛ medɔwo. Na ɛfiri makoma mu no ho. Ɛyɛ nnwuma agye din. Na ɛnifrɛ mu mpo mfa so kɛseɛ mu no ma adekodeɛ ntira. Onipa na ani afira no anya bɔne. Ɔmfa na aniwa mo adwaman. Oni aniwa bɔne. Yɛwɔ nipa bi no mu kutani bɔne. Wɔn mpɛ sɛ ɔmofa adeɛ biara wɔhunu. Onipa a n'ani afira no. Pictures paano manonood yun, di mo naman pwedeng kapain sa screen yun, no? Yun. May advantages ang bulag. Pero tayong mga nagsasabing tayo normal, dapat magkaroon tayo ng awa. Yan ay kasa yagin mo dahon mo, no? Awa sa yung huna ni frafuwa mo po. So hunu ni friend ni Bobo anyako po adwuma bededi. Pamayan king kan Job 29:15. Meye aniwa ma oni friend ni na meye enan enso ma apache yobo yo otene ni no abra wo hunu ani frafo no boa won oye niwa ma won oye na ma abubuwafo enti ana mo ni frani ne so manyanko kon adwuma adadi ntumbe hunu ni pa wotema oye maburu hunu fuo ya woni pa bi mo won ma won ye ahiafo omodi didam akyerɛkyerɛ yɛn sɛ bɛhunu yɛn yɔnko nipa mmɔbɔ na suban yɛkyerɛkyerɛ yɛn ne yɛn nwanwa sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ne pɛ sɛ ebinom bɛyɛ kodwo bɛsi ana ne firi sɛ ɔmo dɔɔso Onyankopɔn ɛma ho kwan ma wɔn a wɔyɛ kodwo bɛsi ɛtena ase
Asante sa nsɔre foforo. Kasi sa woyɛ homosexual na sɛ woyɛ kodwobesi a, na siyang may ibig na ang lahat ng mga na so nnipa nyinaa wɔ ho faahodie at mga kaalam ng a wɔpɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa na wɔba nokorɛ no mu deɛ mu ani. Onyankopɔn pɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa. Wɔn a wɔyɛ mmarima nso wɔnante sɛ mmaa. Wɔn a wɔyɛ mmaa nso wɔyɛ wɔn ho sɛ mmarima. Wɔn a kita mpokua mmienu. Onyankopɔn pɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa. Nokwasɛm wɔ mu sɛ tete Kristofo nnipa binom wɔ hɔ na wɔtete saa. 1 Corinthians 6:9-10. Anaasɛ monnim sɛ wɔn a wɔntene rennya Nyankopɔn ahenni no, mama wɔnnaadaa mo. Adwamammɔfoɔ, abosomsomfoɔ, awaresɛefoɔ, mmarima ahohwifoɔ, mmarima a wɔne mmarima da. Brafo ka sɛ na ɛfrɛ no sɛ effeminate. Yɛn mo ne kodwobesia no. ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang Na mga mmarima wɔne mmarima da. Awifoɔ ne brafoɔ, asabɔfoɔ, ntɔkwapafoɔ ne amemfoɔ rennya Nyankopɔn ahenni no. kaharian ng Diyos. At ganyan ang mga ilan sa inyo. Ngunit nangahugasan na kayo. Ngunit binanal na kayo. Saa na nanka mo mu bitie. Na afei de wɔadware mo. Kristo at sa Na mo ho ate ng ating Diyos. Yun, maliwanag. Ganyan ang ilan sa inyo. Meron wɔ yɛn Nyankopɔn honhom. meron sa Korinto, nagsasababae. Meron sa Korinto, Emu da mo mu binom sana na wɔteɛ. meron sa Korinto. Ebinom wɔ Korinto ano wɔyɛ akorɔmfoɔ. Ganyan ang ilan sa inyo. Wɔn ne mmarima foforɔ bɔ adwaman. Ebinom yɛ akwarensafoɔ. Saa na mo mu bitie na nso na wɔadwira mo ho. Sa kaligtasan. Kaya doon sa Na wɔn gyediiɛ no, Onyankopɔn ma wɔn akɔnya so mo nsakyerɛ. Nti onua, wɔsɛmmisa no, ɛmfa ho ne sɛ nea nnipa no teɛ. Ɛmfa sɛ nea wodi berɛ a wɔ mu teɛ. Deɛ wogye Nyankopɔn di nko adeɛ a, Onyankopɔn wɔ tumi so wɔbɛgye wo nkwa. Na ɛno ne adeɛ wɔatwe no Twerɛ Kronkron no mu. Yɛda wo ase bebree, Brother Eli. Yɛda mo ase mededa soɔ ne sɛ mobɛtie yɛn subɔ nkyerɛkyerɛ no. Nandun si kapatid na Edwin Magdaraog at kapatid na Rudy Alamar. Yɛfrɛ Bagombong Kaloocan. Salamat po sa Diyos sa isang mabuting pagkakataong bigay sa atin. At ang magtatanong po dito ay si kapatid na Marisa Abrea, isang miyembro po ng Iglesia ng Espiritu sa Silangan. Magandang gabi po, Brad Eli. Ako po si Marisa Abrea, taga Bagombong, Caloocan City. Una ko pong tanong, Yɛfrɛ Bagombong. Ebidin de onaba Marisa. palatayang Kristiyano Ɔkwan bɛn na wɔgyidi ni. sa Ebanghelyo ni Kagalang Bɛtumi adi Nyankopɔn ne nsɛm so. Kapitulo 16, versikulo 15. Ɛwɔ adiisɛm nwoma no mu. Alam mo, kapatid na Marisa, maraming salamat sa iyong pagdalo. Hindi bahagi ng Biblia yung Onaba Marisa, yɛda wo ase. Yan ay Mark idinala 16. ng mga translate ng Biblia. At yan naman ay ipinagpauna ng Diyos sa Biblia kasi merong nangangaral ng ibang ebanghelyo. Kaya sabi ni Pablo, mag-ingat kayo. Baka may mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo, iba sa aming ipinangaral sa inyo, itakwil ninyo. The apostle said, there might be others who will preach another gospel to you, which we have not preached. Mark chapter 16 ends in verse 8. Verses 9 to 20 were just added by deceiving translators of the Bible. That's not part of the Bible. And so God said it is prohibited to add to the Bible and to diminish from it. Revelation 22 verse 18. For I testify unto every man that hears the words of the prophecy of the book, this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life, and out of the holy city, and from the things written in this book. It is prohibited to add to or diminish from the Bible. In the time of Mark, there were those who
presumptuously translated the Bible. They added Mark 16 verses 9 to 20. And that is being used by other preachers. They touch snakes, etc. It's not true that this is part of the Bible. Old manuscripts of the Bible, and you say manuscript because these were written by hand. Like one of the old translations of the Bible in Greek, the Codex Sinaiticus, this was written 300 years after the death of the apostles. I have seen that with my two eyes. It's at the British Library in London. I have seen a copy of the Codex Sinaiticus. In old scriptures, chapter 16, verses 9 to 20 are not present. I'm going to prove that to you. Brother Daniel, can you show 16:8 of the Codex Sinaiticus? And going out, they fled from the sepulchre, from for trembling and astonishment had seized them. And they said nothing to anyone, for they were afraid. That's how it is translated in English from Greek. It's only up to verse 8. In verse 9, what does it say? No verse. In verse 10, no verse. Verse 11, no verse. 12, no verse. 13, no verse. 16 and 15, 15, no verse. How about verse 16? No verse. 17, no verse. 18, no verse. 19, no verse. 20, no verse. So, from verses 9 to 20, these were just added because it is not in the manuscripts of the Bible, especially in the old Bibles like Greek, the Codex Sinaiticus, written between 330 to 360 AD. Thanks be to God, I have seen that copy personally, proving that that is what the devil is attacking. The devil is giving men evil thoughts to add to what is really written in the Bible. Unfortunately, that is the basis of churches. Probably your church is also like that, Sister Marisa. Do not believe it because it is not in the manuscript of the Bible. It is an addition. And it is a lie. In America, many have died because of believing those verses that even if you drink poison, you won't die. And those who touch snakes also died because they believed that they had to touch snakes to prove that you have the Holy Spirit. So you're going to touch the snake. They and they were beaten by the snakes. A pastor died. Many pastors died already after touching snakes because of their belief in those verses. We don't have time, Sister Marisa, but I hope you will listen in our mass indoctrination. Yes, Brother Eli, we are thanking the Lord for the opportunity we were given today for us to hold our worldwide Bible exposition. Ask Soriano, the Bible shall answer. To all our guests, thank you for coming, and God willing, we will be together once again in our upcoming Bible expositions, and you will hear our doctrines. That would be all. Thank you for listening. Let us thank God with a prayer. Tayo po'y sama-sama manalangin. Let us all pray. Panginoon naming Diyos, Lord our sa God, pangalan po ng iyong in the name of your only sama-sama begotten kami Son, nagpapasalamat sa together iyo sa oras na we ito. are giving thanks to you at this Pagkatapos namin moment. muling makapakinig ng iyong mga After we salita, have heard your words marami kami once sa iyo, again, Ama, upang ipahayag ang we come to pagpapasalamat you, sa iyo Father, ng walang hanggang utang to na loob express sa our bawat butil ng acknowledgement of karunungan our na eternal namumunga indebtedness sa iyong mga for salita every grain of na truth coming ibinabalik from mo your at iyong words. makarating sa aming mga
that you allow to reach our hearing. Please bless every one of us. Bless all our guests who came to listen to our program. Lord, please help us so that the words, your words that we hear, we will feel how important these are in our lives. For us to learn to gather the wisdom we hear from you for the benefit of our souls, the salvation of our souls, and we will be delivered from deception that caused the perdition of souls of men who have no understanding of your words. Please help us that while we have life and strength, we can be sure of the truth that we should embrace and walk on in this life. Once again, in your loving hands, we entrust our life and all the worries in our hearts. We bring them up to you. Lord, please feel the hearts of these souls coming before you with complete trust. May we be ruled by peace because of our trust that nothing will happen in our lives unless you allow it. For all people who believe in you wholeheartedly, bless all your children in different places who care to tell people of your salvation. Once again, thank you in the name of our Savior, Christ Jesus. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and Now let us receive the blessings and the love of our Father in the heavens, the grace of the salvation and healing of our Lord Jesus Christ, and the communion of the Holy Spirit remain in our hearts, especially in our children, forever and ever. Amen. Once again, we are inviting everyone. Please join us in the opening of our mass indoctrination. This is a study of the doctrines of our Lord Jesus Christ. By the will of the Lord, we are going to start another session on September 5 of the present year. Monday, 7 p.m. We trust that the help and mercy of the Lord, you will be joining us in listening to the doctrines of our Lord Jesus Christ that we read from the Holy Scriptures. May the Lord be with us, and God willing, we will be seeing one another in the opening of our mass indoctrination. Good day to you all. Bayang pinagpala ng isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. aral
bandila. Kristyano ako